Nyom ohane ngotwe. Makuma atim Onyankopon meto dwom na mayi aye. Manim wonyam na beye saa. Bentane sankutene munyane menyane anopahema. Awurade meda wase amaimu. Na meto ayeye dwom mama wo amaimu. Na wadoye so tra osoro. Na onokure duru ewiem ton. Onyankopon ma wo ho so tra osoro. Na ma wanim wonyam so asase nyina so. Dia ebeyo na wache wadofo nti. Fa unifa gye yenkwa. Na gye me so. Onyankopon akasa ne kronkron yemu. Medi ahusie. Meche sekan mu. Na mesusu kodbunya. Gilead wo me. Manase wo me. Na Efraim ye mitiri so dade eche. Juda ye mahimpoma. Moab ye midwarisen. Edom so na meto me mpabo amegu. Filistifo asase so na mebo usi. Hwanna odeme beko kuro den no mu. Hwanna obejame yakọ Edom. Onyankopon enya wo na wasum yen aguoyi. Na wo Onyankopon ne yen dom anko. Beboa yen free ahohia mu. Na onipa moa ye okwa. Yede Onyankopon na beye maniniye. Na ono na obetietia yen ahohiahiafo so.